Ghana de shemama me mamu nyina ha ema mo akwaba eba United Television so from to break ase boy nsaka ne dey na ya bobo ne fi omemu na fama no ne amede ebremu ye dey fi beka junction ship house ewo enkran ukọ DSTV ya o channel 360 sanso na social media handles awudo nyina say Facebook o say Twitter o say ye hwan o ye nyina ye ho bia ka se butumi ahwe bi live na wetimu ensemo enso na se debi o ba bia na ye de ma this way chocolate drink and the coffee drink this way no dirty cream and no make powder amansa nyina jatum so ahoden ahye ne ma say special ice in so special drink abi bia obenya bia no amanipadua na ahoden nit fufuo nit abekwan so de simanum na fufuo ready britia bi na obekwan so ay krado best point service salon se men kan so sika samato apia bomoden a na behu omo do babo mo sika samato mi agina best assurance nso ebo nipadua na ojafade ho ba no chine bi asemi kobo woni entutu anka wonsam youtube nchine so man chine ayede anase aduane ayede ama component asi eminimu no ni nyina awe asenya konyumekoi na ekura mi mam de kasebo no ebremo na de bedi mu akotini bi ene se enkwada ye mane of asoro ma ewo junior high school 2 na fe senior high school 2 no ne o ma hyase eku school na mampani so na hye kwumanbo se bridge kasie bi ehho asamaka no aka kana no enche bia no o ma hyase ni nyina ede ama omo mampani ma ha man so ebo apro no akwakohye bo awato mantan emu se de okoko board no obeye gold board se na be ya sa board no behwe ama gold ayetu diamond bauxite sa nyame yetutu ni nyina no betu ahwe na wo abo ho bra koko bonso a aban atomu no onunyafo bo ahini edu kire se ebo yie pa ama koko akuafo sena tumetu mpo na bebo anso ama koko so tumi aso bebre ewo wo man Ghana mu wei ene nsema hodo bi ene ka ho a eye kasebo amede esumu me amesumu na wie no medin ade eja kwabena afi ye kasebo no emu ensam nie yema pani his excellence na nado dan kwakufu ado da aproba hyehyɛ so no ko Okyenman temu na bra kopie mu ewuche bi no ɛna Okyenhene osaje fam etofori pani a otoso mienu edituja echire mu se wokwan bia so sɛdeɛ Asanteman ɛde anunyam hyɛ ɛma NPP amayoko no sanso ana Okyenman so bebi pepepe sanse man pani na nado ba yi nema hodo a waye no ɛho hia sɛ Ghana fosato abama no ma okɔ nimpre no so Okyenhene osaje for motive for ipanyisi ebeye ne nwanwa se Ghana foto aba editia Ghana mampanyi na adodan kwakufu ado ene NPP aba wo December da etoso ensuni mu a wakire so mampanyi bedi ade wachempu ndujuma mo bia nsa Canadian tinye nwanwa se Asanteman rotumfo se etu ka ho asem na watwe etwa mu ewa Asanteman temu Okyenhene de nsem wo se tudwa wo chebi ebra ombo dwadata ewo hodomo edihia Ghana mampanyi na adodan kwakufu adokwan yenya edihie onwi chebi mpe ho no onwi achimpe ho odi ahweta Ghana ha nyina ba njuma pa awayen afa bia ba no nim se onu amu no efie wo no to mu no sikani bre ni ho ba osom ana wo ho ba oyo bia nka ne ya kan isika dama na nso o pesa ne nsa so bia so ntino odi hihye aba Emma Ghana apaja enunti na yen ya ho ase yenya edihye ya odi Ghana so na Asante kan na no o se wadwuma nti Santeman bekai ba yenso owura bia ya fra no Lucky Mensa ne dwombi o se na toaso nana toaso ba toaso na ma efie nan na efie na akotena mu no a wo hwe aso yie no yensa ma untra mu bio na wa hanne na wa ba se Okyeni ana Ghana ni na akogina ba bia ya to aba na wo bia ni ho na wo waje adi se ne ubako school waje adi se from papa ebo waje adi se ndaso wo ho na wo to aba na wan to no ba yie Ghana mampanyi na nado dan kwakufu adon so kasa kire se obe na afamu de bia da apeja Ghana no nti yento abama ne biem ya ye adwuma ema se kan ya disua de o se kan ya pomudi o se kan ya kwan yo se kan ya ko adwuma o se kan free adwuma o ni nyina abaya medano e aye adwuma ma Ghana fo nyina ani ehu se ampa mamba se me baba dada obia
me ba se me ba be boa me etumi apia Ghana fidie no e ma fidie no akọ nanim akakra e fie nan a e de o man share me nsa the titru me ba be gira so asre Ghana for say yento abano ma me biom ene me nsa ho anu adwuma amaye na no na me sre Ghana for se adwuma amaye se so ani a wo ma me kwana me to aso na me fe bi mbeka ho yebekọ Okyenman tem